na yabos anadu yabasai obosa noma inara yeye na tu sayabo ujidiwa essentially bediwa anadu yasudi na ya wa uya yasayabo ujidiwa essentially bediwa anadu yasudi na ya wadi masayabo sayabo ujidiwa essentially bedi abana yasudi oh naya amadi yasudi nuni abosi abawadino na yabosi yabasai abosaru na inalo yaya yacho sayabo abanu didi baradio essentially bedi elabadi yasudi ewadino kotodaima akoto abadi sayabo nudidi ma essentially bedi wacho yasudi. Thank you Jesus. Udini Jesus, udini Yehovah, covenant keeping God, Adon. Father, we worship you, we give you glory, we adore your name, we bless your name, we give you glory this evening. Thank you Jesus, thank you Lord. Amen. Amen. Amen and amen. Baby, I will be at so amen. Hallelujah. Amen. And now enumerate so yama obibia akwaba. Eba CEDAR our Jumedi no so. Ewa SOMPA TV and SOMPA radio. And now enumerate young papa onyankopon asomano ewa wiye braimu. Ama minu mienu eni ewiase nyina no. Owo fiduam ha sei se oba be ka awurade nyankopon ahintasam ade akire minu mienu na wa hye onyankopon tumi aba yemfie ene yabusua mu na aba be gye yen afre abusua enome mu enti yen se mere no ye be koye papa nchene ya mai papa akwaba na de ende owo de ma awiase ene minu mienu no wadana di ede amayen papa Bishop Albert Saki Kwapon ende enyumre ya mawakwaba eba CEDAR awajumadi iso asofo mejewoso na mompo mutisain erade atom ya hoye pa na woswe Yesu adom Almighty apo amen ye de rade ase ana so ma yafasa akwenya so na ya wish sofo yima good and happiest birthday and day asofo yima ya ma oda pa madam wase na anyeni penya na anya ne senia asofo wanya ni ya bidda sana ho se afena o de osibru na shema nyankopon aya de kase aya happy birthday mano etoda eya de nyankopon ya manipa na ya ye nipa bebre hu ne se ye aginya kase no kwase osofo mfie ya wanya ya oho denden ene wan kasa ena wutuka ya ba fiduem ha se ene oba beboa ma CEDAR awadwumade ya koso no ene sa ahode no obi pesa ahode ne bi osofo wanya ene obi so anya mfie ya wanya ene yesie no obi academy ntime nante eno na mehwe program bi ewo TV program bi so na omu twom omu gu afiase osofo na wira wakam eni nyai obu wo ho a ye de na tum 80 years ebi dem 40 years obu wo ho a ye de na tum for life condemn osofo obu wo so a na fan da no so ye just 20,000 wenya o twem be 10 years 50 no sofo mu twom nuane amudi eba na wira ho a dey akame na obi na echeche na manfo bi akoho no mo cheska ye mom 50 cedi 50 cedi na o hye enmonyamfo mo gu obu okra na osofo e asam na e de ato no so obu ososo na ye bufuo we ntimi ankra na bufuo e na wa ko ye den wa hye no so e na wa ko pie
Salmon was so for 2 way. Yamia home by one now says that Yanchi was that or so for Yammy do many so depending Consum. Ain't and Yama Wadapa. Amen. Yam pipe body sound Yama Kuma Swadin and Amen. Amen. Mamma Fasa Quenya Suna Menchia CEDAR hour. After 4 years, ne CEDAR hour at year 4 SOMPA. Mo say mo mre no madaje de mo television eto SOMPA TV ene SOMPA radio ne SOMPA Facebook se mo ne nyamemma ebebom na ya som ewo kasafidie iso ebi say won credit osofo no mo de share eye program no ewo Facebook nyankopo o hira mo pi amen and now you midweek now what you know ya chem na watching chapa so mo nsam no ya dan also for obeti fie o se na nyankopon nya hwema me dwadini a wo hweme e to da hwe kwan a onyankopon kura hye nipa ba o shop mo beto ade also for o ko Makola stores o ko Central Market o ko Eduma stores no esan so se bebre aso betimi esan stores no be biri hu no be wura o store obo okra wo na o store no twa to aso ni pa beto yen ko ma me fo mo ton niama to da to su no wo na wo to wo fefiri ade kron ko asaso nam nama besuo osofo obinyankopon timi hye ni pase omo be to wo ho niama se ne be ya wo na wo ma ne wabusua mo ada nyame yodo nyankopon enti se de ope no e na won sanka ya ya me mo nyame sobo na mo mu pi nyame aye nyama nyame aya mo obi mpo adwuma no sofo ewofie hwe bebe bi oye adwuma nipa tuka eba ho nipa fa fom ba ho eye wrade e na hye nipa bi se onu no hye anene kwa no bi se koma Elia nsunom koma na aduane ni koma na namonwe osofo de na mepesa meka kire ahwefo na etiefo onyankopon ne wo adini yi onyame aye bia ma enti susu ye de tete awusu sre na urade aye bia ma enkwa na ekutawo apomoden no keke no kra yinhira osofo bi yaro ko hospital yes yemfa moja nsi ne so moja na yemfa ko si ne so keke wanya HIV banya HIV enana metie program bi obo okra na oye virgin wa ware wasome nya basabasa wa ware wa awurade mu be mo be ware no o de HIV aman Jesus ni nyine mu no oye awurade ahwede chase na kenkai wonhida afi mu hwe kwan ya wo otu ka fa so fa tro fa so sa kwan kro na ma fa so akohia wo kwanhye wo ebi akoso ne namu abu make say obi da hospital osofo ne nan nyina san enti nyankopo aye bebere amon se bosome atoso nwotwe o da so te ase oye da so te ase ukru da so te ase o mada so te ase wase uyi awrade onimi mom kan for awrade ne kese yes hallelujah amen and the CEDAR hour no brawan sama ebisa on se hefa and ye janomo enyankopon no where is the God of our fathers ye janomo nyankopon no o hefa and amane tutu nipa owo tutu nipa esane esan nipa mebia mebisa se nyankopon ahye ye bo se ore mpaw yen na ore nyaaw yen nyankopon asem so onsesa sane ote nora ene da pem na ne ekoba ne sen mpanyifo bu bebia ya mede oso twe ahoma no na sema na de bukremu osoro enti eno ne ahinta sema ye de brawo no na bosome bia wo nyame asemfo aye de bre nyame ma bosome wenyina asem aye ka ho asem eye onyankopon na wo som no ni su ene ne ban ena na bufuo
bibia wo ne su etimeka se dua wo sanya ne su setia nie papa wo ne su nie mame wo ne su ne ban nie sanya osetie hallelujah amen enti enade no ye duru onyankopon abufuo so onyankopon abufuo eno na ye duru so the anger of God onyame abufuo enam say ye ne asafo no dodo no aso na esom wo Facebook no so no ntina asafo mo makwa bana na monchira masa enadwuma de no so na ano be ye yo bishop nyankopon sha ye ma ahwefo akwa abade a na wo mo so a wo tentan fidie no eso no na jasiwa ewo so bi Mary de Rose ewo so bi Tony Akuta enso ewo so bi David Opon enso ewo so bi Beatrice Ofori ewo so bi Enshiraba ewo so bi also said sa enso na Pronkwache Piaga Georgina Ayambili Mami Eunice Matilda Ajiman Safu Junior Felicia Boatin Zinabu Amedu Alice Boatin Frederick Boache Dankwa Bright Vivian Boatima Philomena Dia Eda Patrick Osei Akutu Solomon Ken Linda Owusu Yamamu nyina akwaba Ediba Sida awa dwumadie eso so for Philip Mame Eunice ewoso Yisrabanso ewoso Yamamu nyina akwaba Sompa FM hallelujah amen ene program no be ye oja enti inshiraba me ho se oja no de abadada ene mo share eye Sompa Facebook no page mo share na mo like na mo fa mo comments no emra de make nyina ne se ebia ene sha wo share en na mo share so ema ene ye benya okra baako se asem besesa na Bible says so the boy ni baako mpo sakira ose osoro abofom pempem ene je edi ahurusie enti na wo share na wo be share no edi oje ebebro bi na sanfa o comments so onya dan emra hallelujah amen me ba na ya midweek nti ya besan ya bompae medical ya ka cho say no nsia no ebomprenu ewo no nsia bo anopa ene wo no nsia ebo anwumre enti bi afri edadwoada ebesi enne eye ukudai bi anuama ankoye ama na no nkyerɛ sɛ ɔkyena ne adekyeɛ no onyankopɔn de ɔse wiemu nyɛ awurade sakyera na ɔkyena sɛ sɛ na wo sere amen o afiada na wodi nkunim we can see onuama mese ubedidi pɛkyɛ amen ubedidi good amen wo afri dadwoada besi samre wura ho no ma wura ho ebi nso so a amane bi abɛtɔ wo so ebi a police wanya abayama bi na himfia sem ma me kan kire o se onyankopon se unam ojamu a so unam esubonti mo so so a ka ho o se ama subonti nya den ebe so so na wotwe wanya yie bi wanya yie se na engineer na na se ewue ye ma na abrewa ye ma na de ben ya me fa de kranya de ezi wani enti ka we busu ani nyina ya mamo nyina yakọ hallelujah ebi o hwe me uti bi so a odehie bi a den ewu die na me pese me ka kire onyankopon aka kire dada se omma ne honhom trani pamu da enti fa hwe uti se wa o hwe me a utie me no o meso a onyame be yi ne honhom no aso de esra ne se e was se ubenyina che amen wie o soma atuma se ne de kafo no e wie won som yes lord amen ana osofo nyame asema ye duru so se so nyame asra so lo ho nyame aka kire Samuel se onsi ne hene ema ono nyankopon onfa ni si Israel busu ko nyina so hene yes Samuel so ayo no sa and so Bible say sorry ye aswodin tie onyankopon na onyankopon bufu show ba ye no di onyankopon kan ye no ha na asem no wose nipa bi say ye nyame na aka ye nyame na hyehyɛ ya ka we ma ho na ka kyerɛ wo hye nyame ase emre nipa obetusu sɛ obɛyɛ aswodin na wayi nyame yo
Ubeyi nyamisu efru wa brabom na ubechu so se wankasa ubebo wa brabo se ne wankasa upeno do sa bre na Nyankopon twe no Wasem. eno na me pesa ahwefo na etiefo enhye no nso nipa bi so adwene se ena mefo me ye bone aso me wi a me komi kotodwe nim asere bone fache bone fache ne de obesom besre nya obasre nya me besom yes anso so na so twe ne de nya me bema enti ena montie nipa Onyankopon na akasa asra no ho na nya metime soma no nya metime fresh source Saul enam se Amalek fo emra me ko yi me ma Israel fo ban o hawo wo kwa so me Nyankopon me suma wo so se ko Amalek fo no so ko sewa she ayonko fa kese a da ohene eni Nyankopon tem ente no ohene a wo hwam ya wo tie me ne anwumre one Nyankopon tem ayonko fa no ese Yebebia ya twerɛ sam na akɔ 1 Samuel chapter 15 from verse 23 to 26. Samuel ngoma edikan eti a ye dunum eti a ye miensa chichemu a eye edunum ekosi Eti dunum aduonum miensa ekosi aduonum nsia. Wose na osafo nyabotre na timbi na o ba de ne de na se de jesa ba na now we are for be true. Samuel ngoma edikan eti dunum chichemu aduonum miensa kosi aduonum ensia. Wose na atuate ete se wakwa bisa. Na asode ente se amumuye ni ahonisom. Esan se wapo Awurade asemunti. Ono nso apo afrele ahenie no so. Ana aso ka kire Samuel se maye bone se mafom Awurade anum asem. Ene won nsem ho. Se misuro oman no na metie won. Na afi fa me bone free me. Na woni me ensan na me nkosore Awurade. Na Samuel ka kire so se me no ensan enko efri se wapo Awurade asem na Awurade nso apo se eni Israel so hene. Hona asem no wono. O se wanu ne ho ohene sole nu no ho No kwase. se waye den waye bonu Awurade anim se ne wo hwa me a wo tie me wadwene ye wo se emenya pai mo kamemfo nso wie a asa ensan nioma ni bebere wo ho a Onyankopon bagi afiri nsem enti obi hwa me obi tie me na apomode afiri ne nsa obi hwa me obi tie me na wade afiri ne nsa obi hwa me obi tie me ni sikasem afiri ne nsa obi hwa me obi tie me ne ma wa bra wo ho ne ma na afiri ne nsa ena ma odin bi a wo ye tie Nyankopon nyame be ma bibia ye dan afiri wo nsa o se a chopa no de wapa bone ne de wasere anso me nyame mapo wa hinie no so ma ji afiri wo nsa enti afiri sabre kosi sa fi be kwa wiye bo modin ase modin nyame ase be ye adwuma wo na asase wo ya waba so na asase no wo wura Onyankopon bo na asase no odin hyehyɛ ye to ho Deuteronomy chapter 28 verse 15 nyame bo na asase no odin hyehyɛ ye to ho owie ye no odin na asem ema nipa so pesa wo tena asase we so na unyini nche na nyame bo ho ban na wakwan so ye ojojo a o se ma mra nwoma no emfiri wanu enti o ka kire sa nipa ya friend se Joshua o se Joshua mra nwoma yi emfiri wanu o se dwere ho anopa na dwere ho awia na dwere ho anajo na hwe de ma twere no wo mra nwoma nu na hwe na yo na wo ye saade a wa kwan so nyina be ye ujojojo na be wie wo yie na be si wo yie ho ye ni pansha no so enti enye nipa bia na kwan so ye no jojo enye nipa bia na wie di yie enye nipa bia na si ni yie se uchusu se onfa nyame asem enye adwuma ye beto no no Ose nanso ebeba se wantie Awurade Onyankopon ne se obehwe ne mlansem ne na hyede a me hye wo neyi aya no me nyina beba wo so abemmenem enti fa 27 to 30 no so
verse 27 to 30. What's Awurade di mizim pompo? Awurade di mizim pompo. Any sisiwa. Any sisiwa. Entutu ye. 27 to 30. And then to your any enchum. Any chum. I want to mean sababo. I want to mean sa ebabo. Awurade di adamo. Awurade di adambo. Ne anifra. Any fra. Akumamu ahudjuli. Any akumamu ahudjuli. Ebebo. Na obakeka wiakete. Obakeka wiakete. Send the onifra ne keka sum. Send the onifra ne keka sum. Na wa kwan ewie uye. Ose se opo nyame asebo ya so ode tie nyame. Na nyame bufu hio ba wo so a. Niema nyame keka se beba wo so. Ose wa kwan enwe uye da. Wa wane sem enwe uye. Wa dwuma sem enwe uye. Usika sem enwe uye. Wa kwantu sem enwe uye. Akwantu omu de wo ba ko. Anso niema enwe uye. Osofu die mu enwe uye. De to so oyo henia wa henia no enwe uye. Oyo hima ohima no enwe uye. Oya amanyonia amayo suna oye no enwe uye. Ose na hyanko ana obehye wo afum wo afada nyina. Ose hyanko ana obehye afum wo afada nyina. Na obiara enye wo. Obiara ni wo obegye wo. Obegye oba wale. Obegye oba wade. Na obi ne na da. Obegye bema wade. Obi ne na da. Obi ne na da. Ena fidie so eba bebre. Obegye oba ware. Obegye bema wade. Obi begye na firi wonsem. Obi no ukru beda. Obi no yire beda. Aware ni begu. Nyame ose omo ho ban. Dabi obesi dan. Ose obesi dan kase mansion o. Ose ye nipa waja mansions ne comedy. Ka ontre mu kakra nipa bebre ntimi ni omo breso aba. Osafo. Yankot MPP time. The last 8 years o. Amafo brewo amayoko no. Omo ba power. Ebi wuja amayoko no. Brewo bre nyina obanya so. NDC times so omo term of office nipa bi so abre o party no mu a e wo se ko di de aso nyankopon wa won so a omo so beja omo bre so ba ni o obi abu bre ansana ni krom hena osofo ne saka ebi ya ma so semi tuatu aso ne ahini no nya ba nwa ma ene wa ja no ko ebi so aye yado fo gudam o ontimi mpie nyanko also besi dan na ontinam na ya dudo no na dia ko hyabronsan ye bisa se nipa no suban pen na oda na die nyame asem ode ye adwuma abusuam die na oye obi hwame obi tie me na ode ntotoye ato abusua na omukuta wo asundwe aware bi okoware ye abusuam okoware de wakoye abusuam na obi hwame obi tie me atena nkonwa no hwe de ode atotom ena wamma niema bebre ni edu to obi hwame obi tie me asafo no de na ode ato asafo no obi hwame obi tie me company na obi abie company na ye agogo Toyota no company osofo eye yeso aso company da so ene nam so company bi egu ene Ghana abaya dwuma nyina enwe ye company ye former president Kwame Nkrumah ebe bie ye na de video ni nya efa na manegu nipa ya ena me ba se me ba be ka kire wo se wo ya so oden a etia nyame asem nyame abufu show ba wo so a e wo de ebe obi aso nyame abufu o so fo ba wo so a na de ya ne se nipa bi hwe me obi tie me eto da hu se nyame abufu jesu obi be ba wa mane kwasem na oye so no nim se nyame bu afu no ekosi se odifo sama ko ni nche ko nyame bu afu o nyankopon se wahinie no so waye den ajefu nsam ena me de nyame asem ebe wieye the consequences of sourcing nyina ne se na hinie no efiri nsa kingdom no ya den efiri nsa enti me pese ye can find Samuel chapter 13 verse 14 me de asem no ba wieye Samuel ngoma edikan iti dumia nsa hyehyemu a eye edu enan no na afi wahenie enyina
awurade bɛhwehwɛ na koma so berema afa na awurade asine man so hene efiri sɛ wo ani de awurade hyɛ wo no so wahene no fro sola onyame na hyɛ no bɔ hyɛ no nkom ma ngosa be si ne so awo hyɛ nkom ena nyankopɔn sɛ wapo ena wa hwɛ ya nyame bɛpo wa wo hwɛ na wo ti me fi sa mere ko sa fi be kwa wieye da bia wadu no san wachi adwembɔne na aba wutim amafo ne na amafo nyumam ena wo tu ni padu wa yɛ wadwene sɛ ɔkyɛn na wɔtwe wo tu kwan obi ho nyame hwɛ ye oye bia nyame hwɛ one nam nkronketwo so nkronketwo amafo bi abra ye fuo na obi ni nam amafo fom di no kɔhyehyem na wa sɛ obi afuo onfa hundi nyame bufuo bɛba wo so amen ɛna kɔ central market ahodoɔ ɔsɔfo na amafo so amafo de quest ko gugugu amafo so anu hwehwe nyama gu ko tu sɛ na bɛya na nipa ba konkɔ didi akromo yɛ de ebuhyɛn mu nko ayɛ sikania na ɛyɛ ba kronim nyina wo de yɛn ka sɛ enkran nyina komasi nyina takorade nyina takwa nyina baabi ɔhwɛ mi fresu yɛ nko na wo yɛ sikani ɔsɔ ɛwɔ kronim na ɛyɛ ababa mienu miensa wo nko obetimi akɔbɔ nsaama ɛyɛ ni nyina atua obi pese ebuhyɛn wɔn nko na onye sika bɔmpa sɛ ebuhyɛn ma sikafo bebree mmerɛ enti we di kakraba no we di kakraba na adwuma na abusua na tinya hedan akɔ n'ani yi adwembɔ ne firi ontim ɛnyɛ sa nyame fuhio bɛba wo nyame ma w'ani mmra wo so na nsama me de brao ahwɛfo ne atiefo nyinaa ne sɛ nyame abufuo no eguso a yɛkɔ so na nyame abufuo no ba wo so a sɛ wa nyo bi amana mebɔ wa mane a uhu sɛ nyame abufu nyame abufu so ba oso a de nyankopɔn de wo ba asase wo so sɛ bɛyɛ no saa de ni nyina o gifiri wo nsɛm gifiri wo nsɛm okay na man ye bɔ adam mante o gifiri adam nsɛm nti wa wo hwɛ me a wo tie me o sɛ domeno wa wo hwɛ me a wo tie me so nyanko ba sa yɛ den jefele nsɛm enti wo a wo hwɛ me a wo tie me ɛma nyame abufu hyo dian ɛna ɔhene so yɛ a nyame abufu hyo ba na so wo nsusu a wo hwɛ me a wo tie nneɛma bɛn na wo gusu a wo yɛ ɛno ne asɛm ahinta sɛm sɛ sɔl yɛ bibi ɛma nyame di ahene ne firi ne nsɛm dia wo so deɛ wo yɛ no fa toto sɔl deɛ no ho sɛ te sɛn ene sa sa pepepe dia wo so nyame ba gi bibia ye dey afiri wo nsem na wo de na bia enkoya hinni no ebe ye yade a wo ko a osofo enkoda yes da won ti o se mema adambo mema de ben ma enifra ahudwire akoma mu de ben ahudwire enti asem ebe to no wakoma bebo se pipi nyamsha amen na nyame nya okese amen ene me ka for radema yes se wani nya ma ho so ebira wa frodom no mu atofo ma san sorry yes lord ene ya nkwaje dama ene ya adwensa kyera onya fa rade Yesu Kristo se wa rade na okraje nkwanso so me ka for radema se ne fan oh yes na obenya ho to e dia ma okra amen ene ya midweek ye be biem pa bona tum kasa urade Yesu ena nwumrei urade wasem aba urade somi mu home mobo ma menya de ye mene me ma mene me kru mene me yere mene me busua mene oman Ghana urade bufuo aba yenso ye wanu na bompai wo Yesu de ma sa for urade na de bompai Already when my action was once more. Sunday I saw it was not Christo or how they are my house. Already I won by a yesterday. So I will know what I told him from the year. I'll see if I ever will right over the floor. And by us. I know what I'm in Casamaye. And I suppose I do for your mother.
Tiamo say Erade hume mobo. Erade hume mobo. Erade hume mobo. Erade hume mobo. Oh yes, demo. Oh yes, demo. I'm on Facebook ringing out some more time say God have mercy, mercy, mercy. Hallelujah. Amen. Yeah, but say that hour is so pet. Me ma odi nsuo si afidie no so. Yes. Oh what documents bi odi nsuo si so ene honamre ne yare ahodo na hedipa. For nsuo si so bi yare ya bompa ya wani afura fa bi huru ene so ontime nante num bi fa bi gusu die eye obi ayusu am dance ahodo na ekoso. Oh documents bi aso so a faguso. Yes. Uhia ko bi fato so, o CV bi fato so. O baby bronsama fan no mu fato so. And na empire etoso mienu, and na ye midweek osofo. Ye wo bronsam gina toni ni susu ye bebere. Obo na wo twe be so bete be na. Kasa Urade Yesu. Urade Yesu. And na ye midweek. And na ye midweek. E janda aka wo na wo twi mu. Janda aka wo na wo twi mu. Abawa Urade wani. Abawa Urade wani. Any evil agenda. Any evil agenda. Bronsam gina tuo biara. Bronsam gina tuo biara. Etia men. Etia men. Majuma. Majuma. Warrior. Warrior. Me different me fiba. Me different me fiba. Majapade. Majapade. Urade penguma. Urade penguma. Kaya bonia. Kaya bonia. Masaya soso. Masaya soso. Ewa na otwi mu. Ewa na otwi mu. Sema obi aka. Sema obi aka. Ye enfle Urade bia. Ye enfle Urade bia. Sign on. Me sign on. Me tomuja. Me tomuja. Enyumeya. Enyumeya. Wasem se. Wasem se. Wasem yoja. Wasem yoja. Ehwe ade. Ehwe ade. Ye wanna bompai. Asafo Urade be we bompai. O si yan fire me so amre wa Urade wani mo. Na Jesus o da fie ye. Urade na wo chi mo. Ayivo agenda biara. O pone fo ona pa. Won sisa ye. Won ejira to. Bia na wo chi. E bia fire ho. Na wo chi mo. Amra ya so. Ya bu fi so. Ya ma so. Atie fo so. Ana de ye chap. Wo Yesu de mo. Ye chap wo Yesu de mo. Ye chap wo Yesu de mo. Ye yo su. Ye ya mania. Ye yo say. Ye yo how. Ana de ya. Ye chap wo Yesu de mo. Ye break it up. Accident. Ya ri apa. Wo wo apa. E was ya apa. Wo say ya apa. E say ya apa. E say ya apa. Wo Yesu de mo. Ana wo tanto mo. Ana wo tanto mo. Ana break it. Ana say ya. Jesus. Shout, I break out. I break out. I break out. I break out. Mama on Facebook and this phone I'm on type I break out or body funny she be a evil agenda. Ewo na aka or na otwim. Prayer number 3. Also 4. And I'm saying no nsia won hebon pray. Obo na wo twe nyoma nkoyie ma no kra. Obo o yade how. Yes. O sese Urade sam yade. Jesus. Obi hwam hia sika urgent. Obi ton ye nto. Okobi aye mi obi awakoma so ade. Obi problem bi ba obi person na ade ba ko pe. Kasa Urade Yesu. Urade Yesu. Wasem say. Wasem say. Obama ye de yakoma pe. Obama ye de yakoma pe. Ene enwumre yi. Ene enwumre. Na no pe. Ena no pe. Wie. Ena wie. Say ye. Say ye. So. Yen so kwaku. Me asu. Akoma so ade. Akoma so ade. Urade ye mame. Urade ye mame. Ochina. Say ya. Say ya. Wanu na bomb. Pastor for Urade wona ya akoma so ade Emmanuel. Ya papa yo Yesu. Pega ya tiefo. Emi ya tofo na abo Urade wona. Wo ma kuma so ade. Wo ma kuma so ade. Urade ya mawo. Ya mawo. Samawo. Ya kuma so ade. Say me so ba ton ya ba ton. Ya ma kuma so ade. So wo be je ta. Ya ma kuma so ade. Say ya bi obi ada me so. Wo ha obi ada me so. Amanye bi ada me so. E be so me so. Urade fa domo. Fa domo. Fa domo. Fa
Jesus Christ. Everybody me bomb fire and then enumere. Oh Jesus. Bible says Moses man in Sasua. Jesus. Na omano edin kunim. Na watchi na akawa na watchi mo. Obi a one ye bomb fire was SOMPA. Obi o hwe ye wo Facebook, radio, TV. Na watchi obo no for no hihye bibi bone. Na akawa na atwumi emra ne fie. Ewura na dwuma mu. Enko ne kruso. Enko ne yire so. Israel me asem su twem wo Yesu dem. Amen. A sign of free so. Amen. A sign of free no so. Amen. Wa wo hwe me awutem wa koma so ade. Jesus. E frema. Amen. Yo hia ya resa me fra ya resa ma. Amen. Yo hia customers me fra customers ma. Amen. Yo hia sika me fra sika ma. Amen. O documents no nshida ntoso e. Amen. Koma so ade ne embrem e. Amen. Ade fa ne sanka wo yefro no e. Amen. Ade fa bantu yem no mo e. Amen. Ade sem na rade nye. Amen. Kana rade ntuama we. Amen. Abaya mane na rade ma nko di nkunume. Amen. Fortune sem no ko di nkunume. Amen. Fie sem no ko di nkunume. Amen. Shawo so bia rade yimfiri wo so. Amen. A bomb price ayarasa etowo. Amen. Obi uti pain. A rade ma pain nyina etu akose say. Amen. Wo yeso dem. Amen. Amen. Empire etwato ye bomb paye wa wo hweme a otie me o bomb paye se ade bia o pese eba erade ema onsan kan se say ya wo hia bibi urgent fatu erade enim Fatwa Radianim, Fatwa Radianim, Fatwa Radianim, Fatwa Radianim, Fatwa Radianim, Jesus Christ. And me biela na to me 5 minutes. Na samre dia me bomb fire ago insio so. MCR. Baby bia your friends Azuka obia no. O se me hia no ewo edema sese ya MCR. Baby bia Azuka obia. Me no bomb fire. Erade insio ya o ma pejey. Jesus. Me twa yare se tumi gum. Amen. Insio na ni Yesu moja. Amen. Insio na ni miracle water. Amen. Oh, in the name of Jesus. Afei insio de ma erade omode beye bia ma dance mpie. Amen. Me bomb paye good documents bia obi bia e dia ku TV no so. Se me frɛ adanse egu so. Me frɛ nyame favor. Nyame grace ento so wo Yesu demo ana ma bomb paye. Amen. Amen. Nyankopon enhra hwefo na tiefo pi. Amen. Maybe lines no atum. Lines no ohwe studio lines na mi no eno na maybe atum. 0551 931 0551 931 na 0548 931 maybe atum ene mre na ekopi. O ena oba so opese me no bonfire na ya bonfire ebi anyame asem na baye na okese tie wa na waka ofrepe mesrese o radio no TV no wa lo wa no sesia obetimi abaso mamemfa ofrefo de can praise God. Hallelujah. O deni baby okase frema me. Hallelujah. Amen o kasa na metiewo. Bachop. Agnes you. O kasa frɛ hin no. Kasa frɛ agogwa krisam. Imetiewo. Apo bachop ban kunni ni yale. Pai boma. Eno bonfire erade me soma wasem ko wafra nchen yade bi ewure fi ho. Jesus. Ayaresa entomoso. Amen. Ayaresa emre fi ho. Amen. Onyara isa sesia wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Ma woneso kakra wodin ne baby okasa frɛ o. So the friend is
Ma oneso kakra gift ma oneso kakra mame. Me no bomb pie. Owo da ye bia obi aso afa ho. Me gira nyame asem so twa owo da ye no firi so. Me sign da ye no firi so se enko ba bi efiri pie wo Yesu dem. Amen. Amen. Praise God. Odini baby okasa firi mame. Me kwa cha fa na na mkasa firi oboase. Oboase mame amahwefo na tie vote wo. Papa me kwa cha o de madan se ka kwa na milidi. Yetio. Me kwa cha na se na pan flebi. That's right. Me na be ma me na wale. Oko otu kwa be 5 years no si e da ware. Nti na be che mo mo fa from friend say wa baga na no so be friend. And no be also wa jana there 5 years ni do do na yede. Nti e me so makoko bi there go shine. And the papa so ni na ni say. You see e go say obe fly day oko US. Okwa oko e dey 2 months so be ni hu bi dia makofa ni akọ. And the papa dey abom kai money. Na Mate me de ka ka so na woni asase so nkyere onkyere no e no bo no fo no sei no enti afi na nkyere na abem ye frɛ fidie so ayi afrem me no obedi nkomo ya me nhyira me no bompa me bompa ye ma Ewurade penye ho obo no fo no hyehye ye de ye twam. Amen. Praise God. Praise God. Hallelujah. Odene baby okasa free o. That's from bottom the casa kumasi. Meti Bompa ya mame. Efadia ho. Efadia ho. That's me juma samo. Me no bompa e. Ewurade wo sensan nya adwuma no mansan ni di. Ewurade wako adwuma ma enye yie. Amen. Me bompa se Ewurade mpagya wadwuma. Ewurade mi adwuma proma wo Yesu dem. Amen. Amen. Praise God. Hello. Hello papa, odini baby okasa free o. Hello. Hello, also kasa free here. Once I'm met you papa. I'm definitely point out. Also open so odi dance here. That's right. That's right. Meet you papa. And you know what I'm saying? Sunday, never buy your pa, then now go. Because you man, I cross on the bar, and I want to know. Amen. Me no bompire. Me de wono wabusu ni nyina hye Yesu mojam. Amen. Erade mama brabo enye de. Yes. Se na nkyene setie no. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa free o. If I try a friend is free, I'm of free call. Kwawu. Bacha. Oba fresh ayeti o. You make a trouble baby and me Juman. Na me adu me mane koso kakra. Nkofo bi wo ma super se baby and me Juman. Yi mi fi wo ma Juma bo me. Enti me sra mo te for so mo pai. Me no bompire. Juman ni nya baby. Me no bompire. Erade obonefo no hyehyɛ bia fa wafana adwuma ho. Jesus. Wa hwe yembo se ensanya adwuma no. Mane ni di. Se erade ka asomafo Paul kan no. Na semu e wa Thessalonica ngoma no no. Ba bia wafana wo biara. Erade me bompaye so obonefo no hyehyɛ bia enye okwa. Amen. Se erade na ebie kwan foforo ma wo de erade mpa ba bia ye kye ba bia owo no. Na ye obonefo no hyehyɛ ye dia ne nyuma emra wiye. O Yesu dem nyani panim adom enya nyankopɔ nim adom. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Ode ne ba bia okasa fro papa. Yes, mommy. Michael, but it's not. Michael kasa fro hin o papa. Kasafi akin fusu. Asemfo so ahwefo na tie fotio. Acho sura na bora so me tiate tibezo bompa man. No bompa enya dae papa. Bola so ne nyoma enya na yedi kogu bola so enya dae papa me no bompa ai.
Erade da ye boni bi of kwa eso. Yes, Lord. Ye pesa de boni ne ba na barabum. Jesus. Me twam wo yeso dem Amen. sign da ye no sen ko be free by. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Odini babia menti on ho radio no mesra menti on television no dum TV na kasa. Praise God. O chill home amen fani pa fofora. Hello. Hello, odini babia kasa firi mama. Mbazana kasa hia kutepa kwa siasi. Ahwefo na tie vote o. Kasa si tepa kwa siasi. Na kasa na midine jafna jamia. Ye tie wo. Mi kunu yare mi so me yare me nana no nyina na ochu bia yare Me no bompai enso na me hira so ma monom ebesa mo yare me ne mo bompai me suma awurade asem ba mo nchen ayare san wura fi ho ukunu wa kasa o ma no nananom ayare san tom so Amen. yare emfifi ho ne busua no so wo yeso demo amen. Abasrasa yentime mfa ofrefo bia wa fidie so ne nyina ne say de mre na ye adwuma mo amo ofre ni nyina efri 10 kosi 11 me de 1 hour esi ho na me de apeke am course adanse mu bebere na mo ofre ya mo di wo phone so na edafiada monte ne CEDAR awa ahwefo ne etiefo bia wa say ye nsuo say ye bo nkyere no akwa eye edafiada mema mo kwan ama modem dance aba mema mo be 10 minutes na wafre na modem dance aba eda efiada bon share no so na ye free fidie so no me de 1 hour esi ho na wa pese me no bompa ya na se o wasem bi ene mekan anya adaje etio no message go na go screen anim no message ne miensa de di kan no esan ye WhatsApp line enti bia ofre nipa frɛ pa enti ofre na onsan kan ya obetimi atese anase obe WhatsApp your voice note ye be menya botre akenkan anase metie na ma reply no ma no ye 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 000 000 967 967 no ma tosu mi no 0557 0557 30 30 90 90 80 0557 0557 30 30 90 90 80 80 Number etwato ye 0553 0553 53 53 53 53 89 89 0553 0553 53 53 53 53 89 89 numbers ni mi ense nyina 9 to 10 to 11 ofra obenya yen me no obedi nkoma me no obebo mpai nyame nhira menyi wo TV no mfre SOMPA menyi wo radio no mfre eye SOMPA radio koso aneti ye free ha asofo no mu di echi omoso de nyame asem ene mpai bo ano ohye eba nyame nhira ma me mfa sa akwanya so na me chia eye enkran eye technicians eye David Ales nyankopon hyiram papa eye enkran MCR4 nyina nyame on hyiram sa so na kuma so obo for dade fa eye Azuka on the King Azuka also ne wapamfo nyankopon hyiram mo hwe nyina nyankopon hyiram nyame ya adoma ochira same time ye besan ya hia bye bye. Praise the Lord, praise the Lord. Benem say what them so say hallelujah. They mau CEDAR for cry. Aya makwa odifo CEDAR ni ebribia ne odifo a nyame soma no wiase so ombeje ne ma. Onyame soma Moses. SOMPA FM and TV. SOMPA TV Emma Aketiapa.